Asem Mpenipa nipa na pane wase Asem Mpenipa pane wasam rasi kurumu bebebe fa ubosishe letuma ka bebebe la sembe bade bie eja bebebe yo na unyo na kwane ye na Asem Mpenipa nipa na pane wase eja bebebe yo na unyo na kwane ye Asem Mpenipa nipa na pane wase rasi kurumu bebebe fa ubosishe letuma ka bebebe la sembe bade bie eja bebebe yo Hey, Yobra. Na country. Na when munti. And I'm a baby, chin me home, gin or main put you on. Why ben you have me some in your hot when but therefore, I would say, Miss Slow, and I'm washing him who won't immediately himself. One banner should be an Asem power, Miss Slow. Would you go with my pocket? Fighting. Na mo baby amugina yi samuni masase kura amugina so mo bisa moto ana mo mene adobe abai me nana odura pente men kra dom ni machi emra maji je ayire ema me da che hene a na nim guase abodi gumie ni manya ho e ba be gina mani sa wo ni nifa hene no therefore wadama me ni nifa hene na wate ageni ana ho so ni benkum no mbacha hene na Fori twentwen kwa me ni benkum hene ye ne ekosa mo kwasa wo he wo ni ma de afra na sa wa kwasa da bacho ye na nam ko mai ani ma me tie ma me nsewe me nana oduro nu mapaw Drop pension, Bema. o mo kwasa enu mo faaye ene nonkofo no na kwamboate na sefo ka ho bi ene ama mba bi tena ye eti kwamama ya da ho no me nananom ene chichire sa kuro no wo hunu mo senum mo nananom wo nipa ban sa wo ye nipa panti ne etwa asase no mu amo sa mo ntena so nidie na mu begu mani mu ase ha Asem we can see asafo na wakoje ni kwase kwa aman wa be jira mani ka kire me se mo kosa woni ma de friend sa mu bia ho nyamahi e ti se mo konti hini no sami ohempo ti sami mo de mi akosi awiem egu mani mu ase se na wasore e se tototo ne pa tototo ayampia e kira me te se ne ye nipa fun bi enamo tumi atu ana mo aba manim a mo be pede e ade na dimu duru ha mo pede o masase so na se ade na dimu duru ha Ajame leti abana to yura wa he fefe piao o he nyansani piao wono odidi ma mobro onya bidi piao mrewere wa watela de boa kasa bentle boa so kasa mrane na jamna ni hunu no yo ene tie bana to yura emperese sabe nya konfo bibiri dom ne kwakua onto nyo frefre na buru ana perese wo jira koso si jira ya ayabuchi shempa wo so da kasa ne jansem hunu no ah esu beto from medical indra kawasam no ana be kama no wadama ana no waka eviti preko be kama amuna na ajame wo de tena se ya o mun ka mun sem hunu no maminti from that second ana empenese so nya ado anu dwo mo na fi wa pese ni wadama mesre yaba bigatoa ebre na hima sa asafo hima pia na yaba ya no yesabe yewura ne
Bedide nkoti afram nkonta. Enti ko basi ya basafo. Nani? Na kwa manfo ya matia yewura. Enene yete moete. Enti e ba se gede ya chia ebe mawo na ya tontromo na ya kanfo. Ti wadama ya ba ya na chese sesa. Anu ya fa ni achia no. Ya fa ni achia be force. Ya ni bia on fenche. Ne die ne. Therefore, Matilda nyina asopam. Se mo humani ma mo di jejira ho. O se muura. Se mfonko a ya ma mo ba bi ntina ene nguase na mo di gu yen. Meboa. Yen ye bia ne yen ti bia di jejira ho. Asare ya sori bi ai. Good time. I'll go. Dachi madam betu asemu. Iseti na mkeka cha naima. Alright. Na no munche me why. Ni baby alko. Dachi ma. Tena mkeka cha na naima. Sem koe mama tuno. Hebi na mi nkomet na iya. Anano munche me why. Naima kume. And when you come, you hey, Mama, let him go share broom. Hey, that's him, and I'm showing you. Hey, I don't want Jimmy. Wait a minute, coffee. To was a man and a bush on the walk. So did Yantah was here. Why? Twemletintin ya tan mum donhwe bebre omomai oh yanko that's it. What that woman is wrong. Try kakra. Say Yantah was a mammy. And waban. So the friend. na unhu mi abecha I don't have frame yana. Kwakumosi. Anaima. Kwakumosi. Fifia hako. Kwakumosi fifia hako. Besi fifia hako. China ho. Enko bebe china ho. Kwakumosi. Kwakumosi besi fifia hako. Fifia hako. Fifia hako. Yako, how mami? Fifia hako. Yako yote, ko. Missy fifia hako, mami. I didn't know pen sensa. I didn't know one pen sensa. I didn't know tiny sa. Every time when the pen when yaso. Hey, Sawa. Kwaku. So Sam tia de okan na yontro. Da she hele mi ti be twa won tro da. Na nyontro na hutwa kire mi. Bisro wada roma. Wo de ma memre. Aware na maso a be do sika ko roma. Wabwate. Etu ujide se wote hwei, wona ba ne me. Bibi se wasam se yima no. Wujide se wote hwei, wona ba ne me. Kwambwate. Aden. Ubisa sa Aden. Afia Aden. Ubisa me sa Aden.
na uba do kekekemu. Aden. Me ba be kekekemu. O se de me ba me kekekemu. E dey na ekoso. Kwam watin. Aden tinda. Nia me eda makoma proso ame twetwem. Aden tinda pese wo be yama me. E dey na da akoma proso a. Me se yanku afri ye. Na me nyama so mudwe. Yanku afri ye. Aye. Afri ye why dey? Wo bi sa afri ye dey. Wudi me afri ye. Oh. Kwam watin. Afri ye why dey? Wudi me afri ye. Oh. Ah? Yanku afri ye. Na nyonko fa. Eda ye ni asafu krom. Efo tam no. Asumudwe emra yetem. Na yanku afri. Asem no twene anim da ho na wo bon chen. Twene anim da he. Twene no anim da ho wo bon chen. Afi ana na wo tesa. Twene anim da he na me bon chen. Ana na wo tesa. Ana akwaje adamudie bia na. Akwaje de adamudie. Adamudie be na makwaje. Kwambatin adamudie be na makwaje. Sana ka kire me. Me dwere me ho be pa kire. Kwambatin sana ka kire me. Akonya me na me do si so o. Maplew. Afia maplew. Mije busiani. Mije busiani ana. Mije busiani. Ana ko saba ko, wo na ni si so, e ko saba ko. Mije busiani. Se mije busiani ya, ka kire me. Se mije busiani ya, ka kire me. Ah, Aden. Kwambatin. Oh, jawasam. Minya masam. Jawasam no mi. Minya masam. Oh. Wo se den? Minya masam. Me afia. Misraw. So, and near me come to say no. Me some can near my manager. So, at you by me day. What by me day? Quam what ye? But say ya my padia mamma. Mammy won't Tommy. My bro, Kua free. My bro. What blame me? Your baby, I am my bro. Me say, your baby, I am my bro. Quam what? Ah, me say. I can't even do so. I don't say my bro. It would be a China. What did you say, my bro? Me say China. Your baby, I am. Now be who? Who can say you do? And I do second your soul. And I do second your soul. Me look at the second your soul. Yeah, my pet, your mammy. Quam what ye? Yeah, my pet, your mammy, hold Tommy. Nana matangona. Bekuni nifa. Yeah. Country jase. That's great too. Nanaima. Abofra na odi anim gwase ebreye. Atese okromwa. Na asemwe asemusewe kuma nanaima. Maima, Adama. Sani nneɛma esi kɔɔ so no. Wo nkyeremu bi. A wo bekyerem ama nananom ntankonya. Yate ase. Ana debe na wo ekafa de abofra no ɛyɛ no. Pia. Ai ma sempa. Yo, therefore, I don't know say. Go go nifa. Nti amanato therefore. Otio. Abofra no. Me de me nko a abofra no. Nya abofra ne kwan. Efi say. Ebra me kɔ hɔ say. Me kɔ akɔfrɛ daakye hema no. Abofra ne ka kyerɛ me say. Daakye hema esiesie ne ho. Owie ye. Eti saa bra ni nyina na sɛ daakye hema eni dan mu hɔ de a me de e ka me nko de a yenya ne kwan. Efi sɛ ni mu guase ye abai. Abofra ne na ma sɛ ni mu guase na ba. So o man hiri ti dwam. Ebeja ware ama ne ba. Na sɛ wuti me kasa daakye hema wɔ dan mu wɔ mra wo so nim sɛ daakye hema ni dan. Me de me ko a me de a yenya abofra ne kwan. Ah, o kyerɛ sɛ ɔna hyɛ no kutu pa sɛ wɔanwane. Ai. Afi yɛ na hyɛ no so wɔnwane. Sana me hu no. Oye. Na no madama yesempa. Asebra kontre enie. Metemente ho. Sebie buru sebie nyado. Asemeda asempono so ayi tutu ne sani abasa no. Akoya se besepa eni kunna habai. Ai, etasaba nefu. Yeah. Na medie mprepi no enam adesua mesua no esem nti.
minim de kakra na me fan wa kwa no sanity said ya na mo bu bebisa na me amia mpo woni kaida ntimi bufa ya me hwemu yi kwase kopem se obia bie na no ayesi amfa ni ha ne nkwa prenkensi makuru asikyira ne se abo prenkensi ma na ni soso ya soso na me busa se ye mu wan na de abo antati ewura ne mo ono ada o said ye wani ti bia no sa na de hu ade na so ewo bi na bi ya ene se emu njile mo nie ya referee ye ene se wa wa ni panyini eye se wa sanity so me kan no kan sa no etia biem afiri ye no ehye se wa ase wo ye no somfo eye de na suko no ma abofra ono afra eye apam ede ma de hye se dwane na me mo ho bai mo yem be de me susu se we dwane no ena obo na no ho ba se gina ha no mo ba ka cho mo se be hyedam mi wie meeting yes na so adwena amantem se wo hyedam ho de a na ne nanka aba no so aba na akura ne so hyedam ho a ade na manwura nko ka no so se ya mi enko esam se asam kasa ena aso ntie nti tie no oba ena aso firi ho enti me de mi hu ne se abofra no na ama se wa adwane ne mo se wa na de afiri ye ato amanem amana nya amane enti se betimi aga na kwaya ma ye mfiti prekope antwi sikantie ne awu abra ye mfon kumani ye fa ne moduyam amane ne amamre kwa so ye fa kuhia ne ngono ma konfo nkanche ne nya no ne ye rekasa na nanom ne beka adichim ya betokohia no abofre ne nya asem ne hofo ne mom ye nhya no se kotokohia no ho na sa akura ne nya asem ne hofo ade fobo no esa fata no me enya ne kataso mu aso se de hia nko a akwadane na na manu asi akasa pa kontira kasa pa kan waka kontira asagro asasam kan madama mesle na therefore matemete ho anana madama sebi ebru sebi enya don peni semfama de huhu apadi nya sanso na boa oni duana nanom ne pra no mframa ekode mbe bia mframa timi ko bia no sebe mfuturu ko eti be o de sani wo bia asem ho sa ene paja mia me de menya ko Aden dia na de obeka yenkunsu na wankon na se wo se mbisa na mima de koro ma mfa kwa ba ko no so bibi am se me ko fanka ni munia me ko fanka ni mu a me ko tu mani adua kese ni si won afiye ni ya chekere na nhoma bi ebobo no ho ababa we gina wo so nto ime ya keka de asem ya to afime mesi na no hema ne de chese ne boni a wodi okurum ha de eno na me de megidi se de beku anya de ne beko na abrani bi onu gina ho no ni du ho no ma wo tia besin ko gina mi hwi asembe na woka wo na me no kasa asembe na woka kwa kudia misi mi ko nsuo na me ko fa anka mu ho dua kese bi ne si anka ni mu me nko ha free ye na ya chekere na ye de na bo ho na abrani bi gina ne nchen asema woka udi wani kosu am ye ni we hu se free ya chekere bo ho patron me de mani kosu apa ne hu ye se free ye ni gina ho no asa sebe mpanisi ye pa ye bi hunti ene ya chechire boa ananum sebe na he ma akasa no wokan bibi se efri oba ye obusa ye no wo se owodem oho asebra abofra no be ka kire wo no yafuna no be ka kire wo no saa bre no ena se wa pi e de koye tinana no madama mom ye nhwe ye mpanim puma gubre yi ye mpanim nu agubre yi sanse asem a ye kan eye akwanya ho asem ye kan madama me dia wada enye se obaye ebe bo me amane ebra ye tena se na se wa cha wo ma no na me sorry ye se me ba behwe me ba ye na bofra ne ka che me se o siesie ne ho etinya sa bofra ne ba ye e na obebo ma mane e na se wa efiri ho koye enye sa nete ye
enti medie se abofra no ama se wa dwane dia bo sia ko na di ti gi atrema eti odi ni ti abeje dia ene me de yenya ne kwan na ai ma pani se wusum kontompo fidi a wi kasabre wadama wo na se ne de bo sia ko na di ti agi atrema odi ti agi atrema dia ne mo onye na wadama wo benkum mesre di kasa na wadama empane bu bebi empane se kwa brentu mo di kanfo bia ne nyamfo forowa empane se pusu ne ma abofre bu otikwa yeah na sabe empane se awratamfo mpabu no ija tamfaye yeah se ya ntwenye ebetu koti esan yeyem aw na hima asem na wo kan ma dwene mu misusuye no ase de free suya se na so futuro wo sa nso lete mesre o pentembu aten o da o yamfo so tena o da o ma dwen jire o misusu mentime nwele ma o de tikesi asa be so ndaye o na o tia fidie so ye nhwai ya sa bo akwa o da o ma dwen ni pia Mira, Adaruma, Uja says Kakra, Mekani. Dedi Kana, and then Matsunkunya, a yakine. Now, Penny or Casabi will be said. So, Pentam, you study Jama, and I just show. And Penny said you bruise of your contos, one family and dance a choir, and Penny was the Granny. As I grow. As and power. And Penny says a cuckoo, no brownie, what you say? Eti bura ni ti otwam ni se nyanto boase bre na kontri kan asem bi menene ya adwene wasai sele me ka se kukuni wa no brani di eku no sebi me ndanya me wo ho konfu panyin so ho Aden eti no ani se Yeboah ba wayi eduam mo bura yebo ni duam wi a amamra ni amane no nkosua no ye di egu hu le kwan ya no na nanu akasa nanu kasa na se abawani kanse abawani odifo enti yenya ne kwan a eno de ye nyina afo aso nokure ye odi bi mu nso a ye nyina afo aso nokure na ya na mo se empanyin kasa ye nkogya kwan yi obie mu a na ye nkokum nipa no nokure na mo se nipa da sani hyese ye nkokum nipa sa anya den abra nipa no nwe wa abra nipa no nwe ye ko tutu fam ye na hyew obi okasa se nipa ya hyese ye nku nipa yi edikohwa no go okura nipa betima akwa akwose abeno eti bibra wadaroma bre na fa ye hwemu before bia na no me de samo kasa ntwitwe na mo de tia yefia na mani nyimu bo kasa ntwitwe na mo de tia no mani nyi ho o kan sei o kan sei samo o kan wante o bo me dia sam no kan sei o se ne sei wo ti wono kan wo ti wono kan ana o kan sei ana me se wo ti wono kan o se mi bo ni di ya man ti o wo na wo ko to ba ti se de wa so asi ei yo asa agro gafo kasa Yo. Nana ma tsan ko. pia that's great you bro Lai. therefore Obi antin obi a oti bia. Toso. yeah Me ya afri ye no to ahifia. Como se sale no? Down. Ana no bien sano. Como se sale ne tem? hey kwa kumasi oya dai kwa kumasi oya dai Fami. Be a woman. I made a more than a meeting there. The more betim de boa me ne se. Bisrew. Odaoma. Dachema. Kase dachehne ube wa ne keke. Asem Mpenipa. Wenipa na pane wasem. Yasimu Asem Mpenipa. Wenipa na pane wasem. Dwe wuta mpanyina usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe di asame badabi. Asem wanse da no di wadasi sheye. Le okoni nko de ramon sansa mesumenu wi akete. Yasimu Asem Mpenipa. Wenipa na pane wasem. Asem Mpenipa ni pana wasem. Asem Mpenipa ni pana
nipa na pane wasam Asem Mpenipa nipa na pane wasam di obegwo no ye no ana obetwa Asem Matilda odi wan dance enko ho ati wana me fiba that's krumu bebrebe efa won ko si hye won kon sa bebrebe Asem baba da bi